Meda Onyankopon ase ne den so so ma adepa ache yen. Na ne Nyankopon a otumi ade nyina ye no. Ono na ase enka ne din ene ne dan nyina. Anenso yebesua ade bi afa wonwo a ebo Awurade din kwa no ho. Enipa berebe ebo Awurade din kwa. No onim se Onyankopon mpesa. Enti ne Onyankopon se yensua bibi mfiri mu. Yensua bibi emfiri saa won wa ebo Nyankopon din kwa no mu. Ede na beto won adenti na obo din kwa. Na se obo din no kwa no a nyame wu befu ananse ne bumfu eneni nyina ye bebiebiem ni ahu na ebeto saafo no. Enu nti saa ensem ya meken ye behu no wo Exodus chapter 20 verse 4 going. Mose ngoma etoso mienu etie ya aduenu yimu enan ekọ. O se immo Awurade Wonyankopon din kwa. Bible ni ha enka mede camera no kire so. Nanso ubie ho a ubon se ya tro se immo Awurade Wonyankopon din kwa. Wia mebie be a watcho saade no akenka kire. Etu de yenko enne ye team no so. Yenko enne ya adesua no so. Meda mase. Immo Awurade Wonyankopon din kwa. Immo Awurade Wonyankopon din kwa. Na Awurade remma die oboni din kwa no emfa ne ho tototo. Na Awurade remma die oboni din kwa no emfa ne ho tototo. Mepacho asemi enyame na meka yo eyo Nyankopon na akato wodidaada. Echen imfie aduasa. Echen imfie empem no mumpo. Eti se na me ne usua men kan kire me se me na machrogu laptop so. Eti no enya dwuma na msi me wia making kan kire wo Exodus eche ya duenu imu enan ho eko. Ye nyame mmara osi mmọ Awurade Wonyankopon din kwa. Na Awurade remma de oboni din kwa no ho mfa no tototo. Okay. Yebebusa. Yasem bi se di kan ne se obi busa se na se mebo din kwa edien na ebeto me. Na se mebo edin no kwa edien na ebeto me. Emoye di kan. Me mfa me ho tototo ene wo ho no. Me mfa me ho tototo. Na matu anani etoso mienu. Bribi beto me enso minim. Bribi beto me enso minim. Ne etoso miensa edin no eye hu pa. Edin no eye hu pa. Na ede asotwen ba Leviticus 24:16. Edin no eye hu pa. Na ede asotwen ba saa moya miensen ena se ubodin no kwa ede asotwen bebre wo anase ubehunu wodi saa yo na wuwo mu a wokọ obunsam jem onkwa na nyina yenhwem asembise etoso mienu adenti na ensese mebo din no kwa adenti na ensese mebo Awurade Yesu din kwa anase nyame agya no ni din kwa nse ye wo nyame din Yehowa ena ye wo Yesu Kristo ene ye wo hon kronkron na nya hon kronkron asem na oka na emom wo ka Wonyankopon din kwa agya no ye Wonyankopon Yesu nso ye Wonyankopon nti edin nimienu nyina ensese obo no kwa emoye edikan nie esane se onu ara ena waka onu ara esane se onu ara mu ena oka onu ara mu an woka ne tosumienu edin no ahomoni mposuro edin no ahomoni mposuro ne tosumiensa eye kronkron ntia
Okenkan Philip nwoma ne timienu a obema anibie bi wo ho to ahu medamase yenko ne etoso mienu no so miensa asembisa etoso miensa ekwan ben so ena memfa so ekwan ben so ena memfa emmo memfa mo nidin no a memfa so a memmo nidin no kwa anase ekwan ben so ena memfa so emmo edin no on say question enye clear tie ni ye pa ne otro ne ha no wayan from so kakra ba ye correct ye ho muntie o say ekwan ben so ena memfa so a memmo sa edin no kwa simple ekwan ben so ena memfa so a memmo sa edin no kwa anase ekwan ben so ena memfa so emmo edin no on say two things osi modin no kwa enso edin no ono aso na dia mayen say ye bompa ye mpo a ye mfa Yesu Kristo din no bompa ye de bompa ye na afei ya hyase aka ye kasa ye beka wo ye mpa ebonum edi yenhwe moye edikan no obi kowia ade na obo Awurade din no se obi kowia ade na obo Awurade din no a eye bone na edin no wanyusu no wo kwan papa so wa amọ no wo kwan papa so asotwen da ho twen no ukowia de wo sa de Awurade din adikan moye toso mienu ma mienu edin komo a na obobo Awurade din no obi wo ho a ai edana no asamuru bia na obo Awurade din no nkanka ne ye ma no oh Awurade so ye Awurade na asem se na tie Awurade me bai de onimade ade onimade ntia na ese Awurade din ba ansa ebia kasa Awurade me da wase se me bai ni wade na manka se ye Awurade ne me bai tie ni akwala na ijimi kra wo de Awurade din eba enye mwani na ho so wo ye sa nipa no a ma wani na ho yo yenko adusua ne so ne se na muaye no miensa na etoso no wosim ni se ebinim edi agro mpo a okodi boni a ne etoso nan se mpaye a fa edin no hye ase na fa wie so on se okase kwan ben so na memfa so na mabodin no wo kwan papa so o se mpaye a fa Yesu din no ehye ase na fa wie ne toso num bribi boni bi ebeba wo so a kronkron hye ma wobo edin no on ne papa mu na meka no se bibi boni bi ba wo so a kronkron ehye wo ma wobo din no ubon se wa wonim ubenwa se wa bo Yesu din no ekwan papa so no na se wo din komo keke wo ka asem bi keke asemunu bi akeke na bo Yesu din a o se menka nche o se umfa ho totroto hallelujah umfa ho die totroto medamase ye toaso oman toaso we pa chao so open Bible supporter uko Jeremiah 23:28 ebebie wadwuma mo ate ase yie asembisa etoso 9 da ben na ense se mebo edin no kwa da ben na ense se mebo edin no kwa da ben na ense se mebo din no kwa emoye edikan da biara se mebo mpa ya one no da biara se
Obo mpaye dia ubetuma bodin no there be say obo mpaye a ubetuma bodin no. Number 2, say wo to nwomo a edin no betuma bam. Yesu Kristo ye kunim de franka enunti song edin no wom. Number 3, say woka Awurade asem kire obi a edin no eden a ebebem. Na daben na ense se wobodin no kwade a ebra wo nyo sa we no mu no emodin no kwa mesramu animra ho so ayade eda wano ayade a wo oba na wo bema wo ta bo sadi no mo animra ho so na nyine ya gye kiredie anyasa obenya so twa wo mpe. Romans 10:13 odin no obehu ne etie nti memmo no kwa ne etoso num ehefa ena metumi abodin no enye kwa ehefa na metumi abodin no memmo no kwa de di kan babia utumi bo edin no ekwan paso babiara utumi bo edin no kwan paso ne toso mienu ewiase mu babiara ne toso miensa se wo oman ebiso o se imodin no kra Awurade din no kwan papa so. Psalm 115 verse 1 ehon so ebebie wadwene mu ama anase wonti ase mu am wahunu sani edin no siti ana ne pa kire yasem bi se di hobio anase asem bi se ba ne se hwan na okasa mame se hwan na ekasa mame modin no kwa hwan na ekasa se mame modin no kwa hwan na ekasa se mame modin no kwa Onyankopon a wobo so ne asase no ye toso mienu nia owo wo kra so tumi no ye toso miensa nia wahye wo se emodin no kwa no. Revelation chapter 2 verse 13 Yohane adisem etimienu yimudu miensa eno so bebie wani amoahu ne okafa ho. Asemisa toso nso edien adesua ena yesuan edien adesua ena minu mienu yesuan yesuan se maye modin no kwa mebo ana edien adesua ena menno yesuan yo ne di kan ye yesuan se ensese ye bo Awurade din no kwa ne toso mienu na ne obodin no kwa no mfa ne ho tototo ne toso miensa na ne obebubo ni din no kwa no benya asotwen bi onim obenya asotwen bi onim. Leviticus 24:16 ubie Leviticus eye Mose ngoma etoso enan no ana mse toso miensa no etoso miensa na ebebie wadwen mu amu ahu se ne edin no etie ipacho enadusua no ye de asi ha ne yesua nyina ne se wo se mayemo edin no kwa Awurade din Onyankopon din mayemo no kwa ti onua dofo ebi wo hwa ye honhom on se obehwe bibi nso a ne Onyankopon aka bia wo Bible no mu no eno no obonsam so faso edi wura nipa mu na wode ye Awurade bone na masewu a watoto wa no wo ho se wo na wo tro no wo Mose nguma etoso mi ne tiaduenu yimu enan ne se emo Awurade din kwa so ohu Mose nguma etoso mienu ena Awurade eye saade no